Asante Akyem North MP HSA FBI for arrest no ewo Netherlands ohene Kwame Frimpong over allegedly money laundering bia ekoso eno na HSA ye the latest update and the brem na right now no there is by elections lumi it say yet by elections ba bekoso after say ne arrest no and paying for Edibetuja and a year by elections ba bekoso no speaker Bagbin Tisiano or babe declare any seat no vacant and after so be declare any seat no vacant na say by elections no ba bekoso enye Asante to akra ohene honorable ohene Kwame Frimpong no occur as an independent candidate na on the constituency no obinko independent ema yento abaman ma wan re ne numbers na as a voter unyae no na HSA e bro adwene ne entiase so enti abusua sisia no speaker Bagbin any parliament omo ba be declare any seat no vacant na HSA by elections no akoso abusua enye Asante to akra enti no ehun komochechie ekoso ewo political highway ne so ye be pese ye be mmako na yakwakutie ensem bia ekoso ewo political highway ne so abusua unsubscribe ya subscribe na hit on the notification bell so na be any update bia be drop bia no wonso wonsa ebetumi akabi gossip politics TV so medamase na eno na de ya ba bedroom pempenso a ye bisa se eno no kire se by elections aba na sanse nipa bebre a sha se omo ka ho asem e ba ye no me hu se amafo akyerekere wo social media aye huhuhu aden a omo so ya chi mrahye bedwani bi wa Asante mantamu e kire se by elections is looming enche kra ye beto aba ayi nipa fofora obesi na namu na sa na asam ne ti ana sa ye chi nu nti ama na konwa no ye ba be declare ni vacant yetimi yi mrahye bedwani fofora na asemisa no beba asem no awieye na se Ghana emramu anase wiase nyina no ade a ye frɛ ne mra no ne dodo no agina asem a asie se de edi no eno ne ye frɛ ne presidents de asipen ene de ba ye ene mra na eda ho kwan ye fa so apply mra no eno ena ye gina so na ye de kan na say ye the presidents a ye hunu pen e wo Ghana ha ye mfanto ho de a yera Erica Moaten a na oye mrahye bedwani e wo oye Nkranza North ono ene de ne be ye mfanto ho e wo sa asemi mu sanso ne ne mrahye bedwani a ye chi na manone ewo nuboni dwadi ho na enam so ma ye de ne tumu ye di na sembu anofo de ne tumu enfie bebre ansa na ofi mu aba ebra ye di na semo a yemfa no tumu nwie yempo ye ni asem ne nwie ye na parliament e declare ni seat ni vacant ema ye koye by election a ema ye Raderico Dro e de ba parliament na asemu a mekan e asemu a esi 2025 2005 205 and yachi yera Eric Amwati e United States efa drug trafficking allegation bia omede no na esa yachi no 205 de nenso 13th March 207 and ekwaye by election no chese na konwa ne si honom for 2 solid years 205 to 207 and I de kwaye that by election na e ma Raderico Dro winning ni seat ha ono e de ba parliament a oba be si na nan e wo honom no na legal issues a abasesi a ye de toto mrahye bedwani a ya che no a amafo adwen ye wo mo se ene na by election e ba no so far ye merakuni ni na article 97 1C of the 1992 constitution no was de e be ma MP ni seat aye vacant e say 15 sittings onko Yatenase 1, yatenase 2, yatenase 3, sa 15. Ni nyina wan kobi. Eno kire say onya available obetimi aba mrahye bedwa asetena. Enti no ni seat no ye betimi a declare no vacant. Ebra ni seat no ye be declare no vacant ni ebra e bia na mrahye bedwani no weni ho. But bia wa krata abre speaker se bia meyare. Menya aban amane bi wo bi maso. Ana bibi na asi me kwan ama mi ntimi mamra sebedwom eno de ebetimi apa ho that 15 seconds no a emra sebedwa enka na konwa ne mutu ho na mom sa won kraye won sre kwan na obi anim de enti a won ma parliament no after 15 seconds ye be declare of seat ni vacant na fei yakwa by elections ewo baby a
yeto abama wo no na eno na chi nso no sawusha standing orders eno ne mrahebedwa de ye nadwuma no a eno nso so 18 no nso so esan kire se mrahebedwani no wamma na wanka nkire wo hwe omo clause 1b no a ena afa age of the 97 constitution na eno no omo kire se se bibisi na wo ma o ka kire leader of the parliament na ono susunya explanation dema committee for on privileges ema omu nyina ya we enti saade na wakonwa no ye be declare vacant sa vacancy ne beba beto ho ama yatimi ato aba foforo ewachi. So now the case of mrahebedwani o Asante Akyem North ohene Frimpong ni issue no question was ye dika bisa say officially ono na trabre parliament ese bia wanya abanyama ne bi wa brochire enti say yanhunu no parliament na wane abrochire aban eko enu nti no ma ye na sa reason no so de ma parliament eye issues eye meka say criminal issue do ye ni na samonwie ye no eye issue amrahebedwa betimi agina so aka say enu nunti yentimi mane nsa ma meka ye hu biew ana eno so eho nsam no ewo hanom a ye de ni nyina ebeba na eno no echi no sesia yi yenim sa ono na de kracha no baye ebesre kwan ene ma mrahebedwa de amanebo no bre yen ana eye ensamu aba ebia na FBI achie wrakwa mefrimpon no omo na omobo abenya mane se ya chi wonipa no because eba sa no e magana na musia ewo Netherlands ne yefre omo bo ma mane se mo aban mu nipa mo mrahebedwani bia ba bedin senseme ewo ye yensam ya owo ha enti no yenim bebi efi ebebe kan parliament nsa but yenim ne se yi si ebe declare seat ne vacant na se yen declare no eda so a wo ho de ebe ma emu atwe a ebe kwa chi pa the 15 citizens parliament bekwa ohene Kwame Frimpong eni ho na samre na oni ho nso no onsre kwan speaker enim ho hwe na ono so akwa privileges committee no amanie Kwame Frimpong so manfo bekaya ebra wo kogina asa opaso wo mrahebedwum no crash bi e the petition ekoye ese ne hu ewo nkekanwa ewo abrochie efa nuboni adwa ene se de ye disika edidwa emra makwan ho enti na ni kwan senka mrahebedwa ma ne kwan ema okọ ena omo clear na wotimi koye sesia this issue abanon so it borders on the same offense no anani pakwa allege say ewo ohene Kwame Frimpong ho a enunti na ono na dwim ni nsusue mu no unqualified ese ebema ne kwan amana stand as a member of parliament ena social almost standing orders ne so aniema ema mrahebedwani bi ya to abama no na so betimi lose ni seat ni bi ni say bia na ono mrahebedwani no asem bia ana ne ye bia woye ye ansa na obeye mrahebedwani ya na eni kwan sa obeye mrahebedwani na odi suma ye anaso okata so na ye bisa no a wanka no kra na sa wanya ntumu a odi so kwakwa ye mrahebedwani na sa ho asem san sori a ye betimi e de abonekwa adu proud to this arrest no na ababeto ja se ye di ka chi no e wo UK ya eno no yes se obo ne yere ewo UK enti February 2026 ya na honorable ohene Kwame Frimpong oye mrahebedwani independent member of parliament na de ne ho akwakobo NDC ya onu omo na ye adwuma Asante Akyem North mrahebedwani ababeto odwa se obo ne yere ema ye che no nti am so nam Ghana ha nyina no obe ya no wasem ewo abrochira na ewo so kokodie enye UK no kwa ya che no nanso ya se ba asa no nso allegedly America for nso so atwere krata akoma Netherlands aban se ono ankasa kro mo susu kro mo hia no omo hia na odo omo list so a no omo hwehwe ni so ma che ne dia omo so pese omo de omo ho jim na boni a omo susu sa waye ade atia omo mra no omo ni no adi enti se eno beka ho bia mpa na che se America for hwehwe no UK for hwehwe no Netherlands for hwehwe na che no ya ni nyina a criminal offenses a womode abo ohene Kwame Frimpong ohene Kwame Frimpong obi oba mrahebedwum waye niam bebre do oba ye nchei ne first time a ode ko mrahebedwum a sesi a ye kasai wo se abato any politics omo omude omusika time crofo achi no
eno ne makro no ekoso wo Ghana ha enti se etimi hwe the financing of political parties any individuals na eno betimi aboa ama senyo obi a na do ko parliament ho a okwa unkodi obi aboboy na akwa obi asem ama no enti eno ye adwuma wafa to no so a wo ye eni se fofia nto ata ya te se ya chi no whether or not obetimi atete ne ho aba abetoa so akoso aye n'adwuma anase baby asi wa ne besi no nyame ohata ho ni okoni social media handles now we share the pictures he has pictures with almost all the dignitaries so mo din mu odu e wo Ghana ha odi agroko obi ya nchen na ye de ne yamu ye nso de wi kwa me frempon fi wo mrahye bedwomu a minim de obeto ate ho acha dada say ene no the arrest of an MP and the question of a by-election eno ne enkoma ne me pese me ne udie na ye nyina yesua bibi e de free mu ye mrahye bedwani a wa Asante Akyem North oko as independent candidates or winning overwhelmingly anyanwanwa esan so hine kwa me frempon Addo or philanthropist na Addo no ya wonyijim onhwasoma obi frim onhwa abusu obi frim wo ma obi ya bi wa bia enwuma aboa mankrofo nwuma gina enkrofo obo omo Ghana de ye yo baako ye amanone enti so obi timi boa nipa baako mienu miensa ede omo kwa brochi omo nya ni moja na kase be na busuafo a na kyese wa ye bi papa enti ohine kwa me frempon so odu Asante Akyem ago na obo ni din a amorosan ye nsuo Abia media station crowd ya bata ho a wasia employ nkrofa mo mu ye bie oyine kwa me frempon Addo ye enyina ni kurom nko a oba nkran ha eni nkronkro ahodo odi agro kwa ba bi obedu bia obi eni nsam enti ama wabenya din bi ebra wo gina yese opeso okomra hyebedwom no a lot of people including me yetu no for say anka parliament wonyan ba bia wo gina no na nka hoye sanse watimi akwakodum pempenso aso obi pese okomra hyebedwom mpotamu ho a oba ono ohene kwa me frempon ne naso eba besre ne nsam nhira ne moa na watimi akọ entinka onkita no but enkoma wodi ma meti na se yie yese opeso de something new weko na ono any the first parliamentary na wogina bedwom na ne submissioner oye wo parliament oka wo chi kasam aka nkasam okacha parliament se wo mo to aba ma no woni kurom no omumu dodo no ano kasa wo babeka ho ne ano mo ntiase enti obesre parliament se omo translators ide obeka e wo chi kasam na nsen ya ono ankasa nso sponsor bill foforo a eda parliament a omo hwe accountability ni ade enti oyo obi a okọ parliament nche okọ as independent candidates the sense parliament no wontumi nante wasa media me ya ankran ntimi nkwa na menam okọ akọ ni emienu obe join majority and also obe join the minority or majority and waka say on majority and the majority is the NDC into okọ as independent candidate but on NDC for and the hwibom omusi omontima e de hata baby baako ohine kwa me frempon call parliament in chair as I said but nidi abeye household name e wo parliament tokro bia owramu bi ba bia ye lobby bibia ohine kwa hobi ogreba wabɔ ne homoden ya uba parliament enkasa yemu a yentimi nyini din emfrim enura nkoma ye di kan te na wia na akoye se aya no kra na enya no kre yesi ya kye no e wo Netherlands ama ne ho aka adwamu a anhwe ye kra obekɔ court na ebasa na amanfo start keka se na ene na oman ye ko ni senie esanse nipa bi a ye hwe wo mu na yesusu se womu ye nipa ye hwe omo asua omo no na nsema ye te omo chi no eto de bia na ama wo se afem okaye ra Erika Moaten ono so nasem ebaye that before me question ye be answer no me nua be ma nana amoako jampa ewo ha ono ne ye correspondent owo mrahye bedwom ehwa na enkomo no hya ase ma parliament issue statement eno na authorize ma ehu se asam ne nokre officially adru Ghana mrahye bedwafo animu a oma ehu se nokre na owo ha die opani akwaba ya nua nyame adom na mso aye dumia enura na wo parliament hu a hya se free parliament ansa na edu constituency ama edu krum san na mo hya se tete nkomo no efri hen yo ina ba no kre sem no bobo bass na ebi mfise we no kre ebi so we nya no kre ekosti se clerk to parliament yira Beneza ahuma jetro de krata ba bonten a na nsa hya se unse na social media ntia na
yɛpɛ bi a ɛyɛ fikɔfikɔ na yɛtumi ɛde siso na yɛde akasa enti na clerk to parliament ɛnsa hyɛ krataa se sɛ abɛka wɔ mo nsa sɛ yɛwura ɔhene Kwame Frimpong Asante Akyem North mmarahyɛ bidwani sabre akɔdi sɛ sɛmɛ ɛwɔ bambɔfoɔ nsɛm ɛwɔ Amsterdam no ɔmo nso nsa ka krataa yɛ a ɔkyerɛ sɛ speaker ɛne wɔyɛ Ghana commission a ɛwɔ hɔ ɛyɛ The Hague hɔ no ɛdi nsawoso ahwɛ sɛ bɛyɛ a ɛntotoyɛ ne bibia nkutahudie bibia nso ɛbɛkɔ kamakama na mmom krataa no ɔkyerɛ sɛ Ghanafoɔ a sɛbe ebinom nso no gugya mu ne ade ɔkyerɛ sɛ ɔmo nkɔmakɔma ntɔm yam san sɛ ɔman mmarahyɛ bidwafie ɛde nneɛma nyinaa egu akwan mu ahwɛ sɛ bibia nso bɛkɔ kamakama enti ɔkyerɛ sɛ ɔmo de ɔmo ani ɛdi akyire no bi foforo bia epie firi mu nso a ɔmfa enkame Ghanafoɔ mema Ghanafoɔ nyinaa ehu sɛdeɛ ɛkɔ na yɛra Kwame Ɔhene Frimpong sɛdeɛ wɔka n'asɛm no ɛnokorɛ ɔbɔ no homɔden paa ne parliament yi ɔbaa ne dwumadie nneɛma hodoɔ bill bi koraa ɔde ɛɛba sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛkɔ by elections a ɔkyerɛ sɛ yɛana sikatua afoforɔ tue sika paa de sika wurawuram na ɔmo akɔgye tumi no ɔkyerɛ sɛ ɛno no ɔhyɛ sɛ nkampanimfoɔ hwɛ na yɛnsan ɛnhwɛ no biom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi ɛpɛ sɛ ɔkɔ ɔman mmarahyɛ bidwafie a bi a na obi tɛ baabi ɛna ɔde sika bi epuapua saa nipa no te sɛ nipa no ba mmarahyɛ bidwafie a na afɛ adwuma a ɔyɛ nyinaa no asɔ ɔyɛ ɛde ma saa nipa no a mpanimfoɔ de saa bill no ɔmo gu so a ɔmo bɔ ho a mmepa mu ɔmo betumi agye atum sɛdeɛ ɔkaeɛ no the constituency deɛ ɔmanfoɔ dodoɔ no a neɛ ɔmo nsini fam koraa ɔmo pɛ n'asɛm pasan sɛ hɔ no ɛhɔ yɛ MPP stronghold na ɔno ne nipa a odi kan a wakɔ asɛ kɔntɛnkorɔ a watumi akɔgye seat no yɛ ɔde aba mmarahyɛ bidwafie na sɛdeɛ nim no ubisa na n'asɛm sɛ ɔhene ba ne de ne papa ɛte aseɛ na ɔmo sɛ NDC foɔ ɛna wɔaban mu eti sɛbe ɔde kɔ MPP mu anyɛ yie san sɛ ɔmo wɔ position enti ne baabi a ɔmo wɔ party ɛyɛ power no ɔmo ɛna ɔde ne ntoma akɔbɔ ɔmo dia no sɛdeɛ bɛyɛ a mpuntudwuma ɛnso bɛ hita ɛwɔ ne mpɔtam ɛno ne ade a na ɔkyɛ sɛ ɛyɛ hyɛ ne kutupa ɛma ɔde ne ntoma no ɛkɔbɔ ɛyɛ NDC foɔ dia no ɛwɔ mmarahyɛ bidwafie na yɛn nyinaa bɛkae a ɛna no ɛyɛ memene da nwummerɛ ɛna ofiri Ghana ha so de ne kyerem wɔ Amsterdam nti kwasiada anɔpa ɛna okɔduru hɔ nom a okɔduru yɛ na bambɔfoɔ ɛfrɛ no sɛ ɔmo egus immigration foɔ ɛhwɛ nneɛma mu ɛna sɛ bɛtɔ odwa sɛ esusu sɛ sɛbio sikasɛm bi ɛho ne nneɛma bi mu ɛna hɔ nom ɛyie eti ɔmra na ɔmhwɛ na ntikyerɛ mu papa bi ɛsɛfata no ɔmfɛma bambɔfoɔ a nti kwasiada na anɔpa no a ɛba bi saa bere na nsɛm no yɛ huhuhu nso so sɛ de medi kan no clerk to parliament ɛde krataa ba abɔnten deɛ ne sɛ nokwasɛm a ɛwɔ mu nyinaa ne sɛ ampa parliamentarians no anasɛ parliament ɔmo nso nsaka nkra bi saa sɛ Netherlands kɔpie mu hɔ no a saa bere yɛwura ɛyɛ ɔhene Kwame Frimpong bambɔfoɔ nsaka no a ɔmo gu so a ɛyɛ nsɛm hwehwɛ mu a yɛn nso parliament agya yɛn nso ni di akyire sɛ deɛ ɛbɛpie firi mu ba biara nso so yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛma atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa nso so aso ate okay enra otse nkɔmɔ no fi hen na unuanom a oni omo correspondent wɔ parliament sɛn na mo fa no sɛdeɛ ɔkan no korɛ ɛne yɛwɔ groups ne association ahodoɔ bebree ɛne ɛwɔ ɔman mmarahyɛ bidwafie sense and for enti ɛbaa a bɛtɔ mu saa ne nyina ne yɛhwɛ no kora ɛwɔ mu ɛkɔsi sɛ clerk to parliament krataa no ɛbaa abɔnten ne ɛhu sɛ ne nsɛm no ɛyɛ nokorɛ na ɛne nipa ahodoɔ bi ɛkasaa yɛn ne ade ne sɛ ɔmo nyinaa nso so ɛsi so dua sɛ ɔmo gu so ɛyɛ nsɛm mu hwehwɛ mu enti ɛbra clerk to parliament letter nso san ɛbɛfoa so ne necessary asɛm no ɛyɛ nokorɛ ya sɛ yɛnsa aka bambɔfoɔ nsa ka yɛwura Kwame Ɔhene Frimpong a panifoɔ hwɛ egu so ahwehwɛ ne nsɛm mu nti yɛn nso so yɛn nyiaeɛ no nipa ahodoɔ bi a ɛso sɛ yɛbɛtumi anya information no afiri wɔn hɔ no yɛne wɔn nso kasae ma wɔn nso sisi dua sɛ ɛyampa ya wɔn nso nyinaa nso ani di akyire yɛhwɛ deɛ esunsuan ɛde bɔde ho ɛbɛfa wɔ ne nsɛm mu yo menu ebe ma me da se eti abusua yɛkɔ parliament a ɛfa yɛwura ɔhene Kwame Frimpong a yɛakye no sɛdeɛ deɛ ɔwɔ parliament wɔ na ɔgye nkra firi hɔ brɛ yɛn ɔmo fam ɔmo hu no sɛdeɛ amanneɛ no ɔmo tee no ne sɛdeɛ ɔmo gye no ɛne deɛ mo ɔmo hu sɛ asɛm no yɛ nokorɛ ɛno ɛna ɔno so abɛbobɔ so akyerɛ yɛ menu ebe ma jampa me da se papaapa eti kɔna kɔkɔtoa w'adwuma so na abusua we ne ensema ɛkɔ so ɛwɔ political highway ne so ɔhene ɛyɛ Kwame Frimpong ne ho update ɛna yɛde brɛ mu a ɛnyɛ asɛm ketewa kora nti no sisi an speaker ɛba abɛhwɛ na ɛkyɛ sɛ ne seat no wɔ declare ne vacant a ɛnyɛ asɛm ketewa kora ɛbɛdam ase sɛ mogye pene kokote saa ensɛm wei ɛde ma aha ɛyɛ gossip politics TV so ɛbɛdam ase